Arafo ye ka kire mo se ebere semu NYANSAPO ye betie si mantam ahodo no mu mfimfin mantam na ya no ye niguso a mo hwe ya ye gine ya enya asem keto se wo hwe a oba hemme ya wote sekuma wo beyi nana ama Ayensua Saara wotoso miensa wono enete sekuma wo ye Denkyira ba hema amamre ni amane a wo da ne die no amiemu se ampa ade mema yono no ema no so etumi eyubi pa nana ama Ayensua Saara ma refi se wono kasa ne grandmother ne nana ne ye friend se nana adwa Saara na wotoso mienu no wono ena ofiri ho a obedi na de wa afi apem ahankono aduokono emiensa no mu a oguso na odi ade de besi ne ya enye asemketre nana ama Ayensua Saara wotoso miensa eye oman hema ewo Denkyira traditional area ewo mfimfin emantamu a dwokwa ene ewo no wo afi apem ahankono aduosun no mu a din ede ma nankasa ene Doris Teresa nana eno ni dia yede ema no na hini ebeto no ena waba benya nana ama Ayensua Saara ene woda amamre ene amanie edi ewo ha enye asem kotwa emawe mfise ne Ghana Commercial Bank ye obayi wodi dwumadi a wo campaignfo a wono ewo ho University of Cape Coast or J na disua bi ewo hono emawe mfise Takoradi Polytechnic eno nso saa wokoje adisua wo afi apema hankro ede wotwe enkono no mu eba business studies ya wokobo degree ewo University of Cape Coast eno nso Bachelor of Commerce eno nso enye asem kotwa woye wo ba sebe bikuko duro na onim de eba ahenie mu ni ade a afedie kanse board no nso no bebre watanatan so a wodi dwumadie ede eboa ema enema ekonkan ma remfi se researcher ewo Central Region Traditional Council no eno nso no emre bi okoye adwuma wo no ma na onye nipa keto akora ewo ho ene wono na amamre ne amane woda na di ewo mfimfin mantem o ma yenhwe ede na ekoso no kakra Abibirem
Ayefo na chese eno no oh my god and intro no ntwada no ntu ne nata so da bia no wa bewura amamre ne amane eni